nana osei esibe da nyina ni mudi nkomo hyem nkran na matumfo mafutuo aboni pa pi a wososo ka ho enti eyele se ni awuchie eyode na wa subscribe Anansiedua Media na fi adomo de danche no na wabo kren uya na wa like na wa share na nwe bi susu etimi ahunu na aboa ene mafutuo ni nkran hyesem no matu di nse ewiase ehu pa na sa asemi ebe na miswa na opani bi obi krom edu awi na wafaka ne na waso na odi na mabonten edu bi na odi kodua so na yana ibusa no osibudi erususa ewiase ehu pa ni wiase wonsu emu sum pa manchasie ekopem bra asembi esiye ana muhuru se ewiase yenti okwa bibi ho na se wan hwe ho ya asem beto no enye asempa abrati bi tu kwan ekwa buchimamu sadonu na obaye no obani ye pa na nyese oba no abetrase nemo oba na wabelieve kakra oba no de tete bensi bi ebae na wa high flat so kama ena esika kakra so ewo no odi ba ababe sindai abatie beduye anche ana otise eyebi abankuru eniti oyabiri se obekobi na ono susu kwa obohunu adofo abusuafo ene ne manfo ene wowa ohunu omache ensusu ewo eye otu ne kai ediko eye ase monim se Ghana yie edu ba se no mi no mi nsanwa na se eye no ejina mu pa sabu yai ana branti esuso ene de nkrofo a kan ho kopie eye ase ana na ye eye die na so na yi sebo efse ne ni papi ehunu no che nti wo ba baje de baba ene yoyoyo edie na sesenya asem keto akora o shasese o chacha eye na se o chia koduru eye no mfimfiri na ebra oduru abusuapani epro ho na wo nyina bo ewasi fi se otupa ya ba wo na che na no ho so ayefe kama ebra o chia abusuapani no ana o tise ni yam akara be afi de tiya ne se ni yam ka no na sabi wayi mframa ama eno ade sabi jagan ashasia eyi fa na ho eba woso otu na ya na jagan yi ba woso otu na ya na jagan yi ba eno kwase na se eya ye nguasie a je se ehu pa amofo so no bo no to we se wayare oya osimenyare eso yare osimenyare a ne ntimo mu nyina aye ejadan enimgasie wo ya dia eka abranti ya chese ogine ho baabi ya nanyi ebra ya do ba eye kukasi mu na omne ko ayara sabya no wo hwe no wo hu ya libia nti wo sa de ku fie
ama wɔn kɔsi ne ntoma ne ne nika ɛhyɛ no nyinaa ɛnimguaseɛ kɔ aboo aberanteɛ hu deɛ wɔnyɛ no ho obɛdu fie no dɛna nyinaa wɔntumi ampue na ne gyina atahye ɛwɔ ne kurom hɔ sɛ bɔga ofra botie baayɛ a sɛbi ɔbɛgu ne ho anim ase ɛwɔ ayi ase no ɔdi wo ɛno na ɛno wɔdwene ho enti ɛda no ɛbaare da ntɛm paa ɔda ha no ana ne kraman ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔpɔ so kraman pɔ so baako wo wampɔ so bio na ɛti ya ne sɛ akorɔfoɔ aba fie hɔ na wɔn abɔ kraman no etuo na wɔn abɔ awura dan mu ɛsesa aberanteɛ nneɛma misika ne biribi a ɔde baayɛ mpo ne nkrataa a ɛkeka ho wɔn wie wɔn saa tu ne kaa no ɛka ho a wɔn de kɔɔɛ adekwasɛm nie na ka ne ne nsuo kyɛ sɛ adeɛ kaa wɔn ho ne atade a ne hyɛ no ma ɔtumi didaeɛ adeɛ kyɛ na kyɛ sɛ ɔwu deɛ wɔnyɛ no ho bio adwene bɛɛ ne tirim ne sɛ ɛneɛ fɛdeɛ ne no wɔ deɛ fanyinamowuo ɔbɛkɔ na akɔ sɛn ne ho obisaa ne yɔnko bi a na ɔne ne kɔ sukuu mmerɛ bi a atwa mu ama wɔbɛka kyerɛ sɛ wɔwɔ kwayam baabi a wɔdɔ afuo hɔ nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ ne yɔnko no nkyɛn ɛwɔ saa kwae birituo mu ne kwasɛm nie ɔgye sika firi obi hɔ ɛde fa ɛyɛ lɔre ɛkɔ saa bea hɔ sɛ hwima mu hɔ baabi wɔ Ghana man mu ɔkɔdu hɔ na ɛdwo titiw a na ne yɔnko no yɛ ɛde sɛ ɔtwa abɛ nti bɔga ɔde ne ho bɔɔ no ɛma kyɛ sɛ n'ataadeɛ a ɔde kɔɔɛ no a ɛna ɔne ne nyinaa ati akura no ase sɛ ɛbɛyɛ a saa fɛdeɛ a aka no no akyire bɛdwo kakra ɔtwe twa abɛn na kyɛ sɛ aduane a wɔdie ne a bɛtwa deɛ wonim ani domo ne akɔkono na ɔmo nya bankye bi ne bɔɔde a na kyɛ sɛ ɛne abɛn so a ne a wɔfufuo ne adi nkɔtɔ ne ade ɛno a na kyɛ sɛ ɔmo die bɛrima hyɛ akura so hɔ ma afei deɛ na akura so no kyɛ sɛ afa no bi deɛ ɛbɛyɛ mfie mmienu akyi ɛda koro bi a ɔmo ɛkɔ abɛso no mfiri abɛso baeɛ no ana obi firi kurom ɛbɛka asɛm bi kyerɛ no asɛm a ɔbɛka kyerɛ no ara ne sɛ asɛm asi ɛwɔ wɔn abusua mu wo ɛna wɔn bisa sɛ asɛm bɛyi wɔso nua baa ɛba baa abaayewa ketewa bi sɛsɛ deɛ akɔm bi asi ne so na ɛkyerɛ sɛ aduro na akyi no na wahyɛ aseɛ ɛreka asɛm bi na ɔgyina bam na ɔte gyina bam sɛ sɛn ɔsɛ ayɛ ɔsɛ ɔfa yɛama nu ɔno ɔfrɛ aburokyi baeɛ a ɔno ne dwane na fɛɛfɛ sɛm a ɔno ofi sɛ ɔno ayɛ yie kyɛ yɛ nyinaa na ɔbaeɛ wɔ mu yɛn na ɔtwi faeɛ so na wɔkɔ na ɔte ne kaa na ɔba no ɛyɛ no ase ana nana ɛma me yɛ mako akakaduro wisa hwentia pɛprɛ ɛne mako nketewa no bi ɛne yɛsuo wia gye sɛ ne nyinaa kakaka bɔɔ mu ɛna awia ketekete no honhom mu ɔbɔɔ aberanteɛ bɛntoa mmienu gye sɛ ɔsaa no nti sɛ asɛ mako awia ketekete ne akakaduro ɛne ɛfɔm wisa ne asuru wisa ne de hwentia ne pɛprɛ no ɛne mesoro maka ho awia ketekete sɛ di a ɛne na deɛ ne bɛtoɔ wɔsi nti asɛm aba ayɛ ne nyinaa no na ɛhuhum asɛm wɔawɔ fa ase waka ne nom asɛm sɛ deɛ wɔyɛ ɛwɔ ɛnie aberanteɛ no te asɛm no ho dwiri no paa ɛfiri sɛ ɔbaeɛ no na biribi a ɔde baeɛ no wama ne nnuabaa no bi
aso absa akoda no kora so efiofo omo obi abi kakra na ye den ana afi we suso ebeto ho achi o tasi di no ade o fa se ene ye oboko wokwa na watwe etuo ana krante no de ko yitwa akra no ko no fi wiase se be ya onsa enye sa abone no bio na suso onya futufo abusafo ebi awase atie yente no kwawo emu ohu pa sumo tufo ene ahomone dani dan nyina enamu eye adwuma enti na tro samse anya ne honam ene moja ene anya yemo yene sumo tufo ahomone woya wosososo no emu abaifo ene kablo chichefo ene de kaka ho nyina eka ho sa ene mani se etuwa baby ba ko pe ana obetime dwana ko ene Yesu Kristo mi tufu se esa sa de me wo ho na obetime de hawo ene ade abrawo da chinti fa homa Kristo ne jawa kuma nyina ma Yesu Kristo na ono ene betime ajewo na obo ho ban na ohwe so ama watimi adiye so do mo Yesu mu a ene na sama do kan ne se mi o Yesu Kristo mo enti so obi pa mi akumidi a na Yesu kum Yesu ansana aba betomi ho eliti okaroka before say he that is in me is greater than that of the world enti fa ho Yesu Kristo gidi di for say ura no agyenkwa no betra mu no hyiesio na omo ho ban na sa awukase no eti seyi elimguase eti seyi ibi ato ikafu Yesu Kristo di mo fano se ura eno agyenkwa na esiu ye medase